Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. Name or Adi Aboyari and Yachijie. Name of Cochine. Adi Aduaya. Adi Frimo Bani time. Adi Frimo Bani Mansoche. Kunsu. Sekuro. And Sekuro. Nipa Wajim Boni. Nipa Wajim Boni. Soke a say Nipa Wajim Massa. Mansoche a said Nipa Wajim say. And the crab Powon. I was to say Unyamesompa Aya Adepedie. Edokore abowo a wo susu se onyamsompa eya apedie a imudu Paul na sebudie bayi na danse e wo Yakobon ba akopɛ ho bayi na danse e kyerɛ Yesu wo Yakobon bayi Paul adanse a kyerɛ sɛ wo abɛka sɛ Yesu ye Yakobon na wa hwɛ Bible mu a kyerɛ Yesu kyerɛ a wo yɛ mansotwede wo yɛ dipa o fata se yedi wachi ɛsom nyame ba ne yie enti sunsun sɔre asɔfo badanse e ne mo sɛ asɛm a Paul aka no Bo, you may put in a sword, Nabucodonosor. And dear Paul, Sawaka Sadia, and the idea person will be a dancer say, yes, we have been signed now, or say. 1 Timothy chapter 2, verse 5. Verse 5. Or say, now, Onyanko couldn't never ho. Paul say, Onyanko Bako pet and a ho. Ne Onyanko ne Unipantem Jinafo Koro. Now, Onyanko Pono. Oni onipa ntem girafo baako pɛ ɛne onipa Yesu Kristo atakbir Allahu Akbar eti Paul ame ati asiye sɛ onipa Yesu Kristo woyɛ nipa wɔyɛ onipa ɛwɔ onipa ɛne Nyankopɔn ntem girafo na kyɛ sɛ Nyankopɔn woyɛ soronko ɛna Yesu Kristo nso woyɛ soronko na Yesu Kristo nso ame ati asiye sɛ Nyankopɔn woyɛ kɛseɛ ɛsere no Memfa adasiye bi ma Yesu adasiye bi bra. John chapter 14 verses 1. John chapter 14 verse 1. Mo mama comment tutu. Na mwenye Onyankopon ni. Mwenye Onyankopon ni. Na menso. Mwenye mene. Menso. Mwenye na Yesu si mwenye Onyankopon ni. Na menso. Me Yesu nso mwenye mene. Sunsun sorry asofo. Se mudi mu amuhwem. Kaboni ni firi kumase anu waba anu waka kyerɛ me sɛ mo da akra mo yera akra na wɔn mo yɛ sa Bible kyerɛ sɛ wɔn mo nsum Nyankopɔn no wɔn mo sum wɔn mo ankasa yɛ furu saa chapter no wɔ biema Philippians chapter 3 verse 19 biema me Philip fo wo ba etire biensa echichemu donkro mo asafo no amada ne Yesu Nyankopɔn no ɛna me sɛ mo bɛyɛ nsankyerɛ ne no wada da ni panti no mo nsum Nyankopɔn wala asafo bi a wɔ kurom ha wada ne Yesu Nyankopɔn Bible sɛ nya de a wo sum Nyankopɔn wo sum wo a wo yɛ furu Philippians chapter 3 verse 19 one na wo awie ye ne oseye sa kofo nu a won madane Yesu Nyankopɔn no ba wie ye ne oseye wo enyame ni wo yafu no wo bo enyame ene wo yafu no na wo enim nyam ewo wo aniwuo mu no bo enim wo nyam no so ewo wo bo aniwuo mu na asase so niema ho ena wodwene asase ho so ho niema adwapade a osafo wo ka asafo wo wei odifo asomasi de wa ye yie wa kwa abrochira ba wo de afi bi o kwa abrochira didie Allahu Akbar eti anya bodi ai unya sika na aye dai na yadie yen man a yebuo ewo soro efrise honam enso ena yetwen agenkwa a one ewurade Yesu Kristo atakbir Allahu Akbar atakbir Allahu Akbar anuti Yesu Kristo no a yetwen no go ye nipa Yesu Kristo a yetwen no wo ye nipa wo nye Nyankopɔn wo so obesere yaba wo ba Yesu wo ye nipa wo nye Nyankopɔn wa be ate ehwo ase se Yesu nye Nyankopɔn dia e de be say yi Paul adanse bio 1 Corinthians chapter 8 verse 5 1 Corinthians chapter 8 verse 5 chapter 8 aduti adu hanom say no aya radio biak a metie ya me na mo kasai 94.1 FM
Number no ye 2368. 2368. Telephone number 2368. Obiada ya asma bakano bibi chire waje no renge 2368 Radio Biak. Mallam Issah Osei wone ne dom wo ho. E Nyankopon ne pa de obebisa bia be yu ano. Ye de asamba akopa etwam ne ayi Paul wadanse. Ne abisa Paul se Nyankopon wo ye be ensa na wo ye nai. 1 Corinthians chapter 8 verse 5. Ne sense osuro. Na sense osuro. Asase suo. Asase suo. Niema a wo frɛ won anyame ɛwɔ hɔ sɛ anyame pii. Asuro asase suo. Niema a ye frɛ won anyame no ɛwɔ hɔ sɛ anyame pii. Ne ewurade pii. Ne ewurade pii. Yɛndeɛ Onyankopɔn baako pɛ na yɛwɔ. Yɛndeɛ Onyankopɔn baako pɛ ɛna yɛwɔ. Agya no a nneɛma nyinaa afiri ne mu. Atagbeer. Allahu Akbar. Otumfo Onyankopɔn ɔmo yɛ ntiase. Amen. Yɛde mo besi ha na afei wa bibi kyerɛ wadwene wa bisa. Hello. Yes. Hello. Yeah. Hello. Hello. Me person bisa papa no say. Pacho udin the same. Did you hear them? Yadom. Pacho yadom mo kwa so. Me person bisa no say. Yadom yabot. Na we kata trek to fan or kata trek mu fo. Yadom mpacho nyabotre kakra. Mpacho nyabotre kakra. Adwuma ye no eye nyame adwuma. Enti sa wo bemu a na wa bemu se nyamsom ni. Na wo ye bibia na wo ye ne se nyamsom ni. Mpacho yadom okwa sore ben. Me bi da bi enwu nya wa ha. Oh. Me bisa o say. Wo kata trek ekisufo ana wo kata trek nkirufo. Me kasa me kan me kasa kire anyamsomfo a won si Bible tirase. Na o mo yira kra. Na Kristofo ne nkramofo nyina so samosom nyame de amene mo. Ye wa Kristofo ne wonyamsomfo. Wonim sa. Wo say Bible no de yenim say ye wa Kristofo. Ene wonyamsomfo. Wonyamsomfo ne bi ne abosomsom. Wọ́n sì dìtú sọ wọ́n fún yàrá mímu sáà. Yí àdàmú ètí mi. Ṣé wúni yàrá bí sáà náà sè? Dàbí. Ẹnití ni bí sáà sẹ̀. Nkú kasa kyerẹ ẹkísòfò àná nkìrìmòfò. Mẹ kasa kyerẹ Onyankopɔn somfo. Wọ́n mọ̀ wọ́n som tiẹ̀ yí àdàm. Màmá n kyerɛ wúni. Yí àdàmú ètí. Báyìí wọ́n sẹ̀. Ọ̀húnàmá dín no. Ẹntì huhum nyẹ̀mà sè. Wúdi yẹn nàmi kyerɛ wọn. Báyìí sọ ọ̀húnàmá dín ẹntì huhum nyẹ̀mà sè. Ebi sẹ yẹn nkwata fẹ́mpó yẹ dẹ̀ yìí ẹ̀ mà nọ. Wúni mi àwọn yẹn mi tún sẹ wọ́n pẹ̀ sẹ wọ́n create confusion kẹsẹ̀ wà kí wọ́n dáa. Mr. Yadom. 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 Àti àwọn oníbà wọn nù ní confusion kẹsẹ̀ pàà nà ẹ̀ bá. Mr. Yadom. Mr. Joshua Baha. Tie mi kanu. Mr. Yadom. Tie mi. Joshua Baha. Joshua nko Alabi ewo Kumasi Capital Radio Wabaha. Obaha ne cassette obeye no FM ha mi obi. Ahmed Kusia di abaha. Cassette obeye no FM ha no mi obi. O ma begina platform so wo CMB ho. Cassette obeye nyina mi obi. Won so wo ye nyamsom ni. Mi gitum se wo ye gidie bi. Mi gitum se sabiota fracha Mr. Joshua. Sadia wani asia bue ne sadia wusi kasa no. Sabasi ya boda euro sa chimo da ha. Enkwasiafo nyina mesala ya wo medim bi. So on ya mechire no. Ye frank kwasiafo wa chimo da ha so mo mesala ya. Na dia beba bedim bi. Na ye ma wira hu bebre. Sa wo bi sa me kasa kire kisofo anankramufo. Na cha sa wo pa cha sa nkramufo ya bosonsomfo. Efisi ya wanyame bebre. Bible na me kasa no. Na Bible na me kasa ni sasoma me ka no Bible boa dia. E de na me boa. Na Bible ya no kura dia. Na me ya no kura. Mama Nunsi. Joshua Mama Nunsi. Oh, Joshua. When you be a man who say, Sabe, what you saw? What you mean, it was a cassa I can. One tin nipa casam. Number one tin say, I could there be a word in Futrum Wagrum. Sankawajin will be a Yankabos and make a Yankopasam. It is a maybe behind money a Christopher. So was software done in Yesu Christo Yankoponia. That's a Cramofo or baby tree as a Kaya. Then don't trust us as software done in Yesu Christo Yankopo. Mbacho and Frozen. Hello.
Me pacho ya fra Osei. Akwasi ba. Akwasi low volume no kakra wireless. Walon. Aha, akwasi misrawa eni biem okwa asore ben. Because Roman. You. Mo akwasi wasem ne say. Asuma make kan say wate. Mate. Na wasem misane say. Asam be misane say. Aha. Say Uber mount platform no say. We be condemn Yesu. And now say mount platform no say. We be kasa share a Christopher hu onyamina ni onyam. Atakbir. Allahu Akbar. Akwasi. What be saying answer? Yes. Mekasa America ni bia ni ho a kire sama condemn Yesu da. Na mom de Yesu Kristo aka no wo Bible mu a kire se wono na chi emre bi beba nipa bi beda ne wono Nyankopon. Yes. Na Bible nso a kire se Nyankopon ye ba akopɛ. Na Yesu nso a kire yen se Nyankopon na suma no ma no ba asase so. Juma wo de bia firi wotumfuo Nyankopon. Enti avanu mu onyam ne ayeye ne nkanfuo nyina ma wotumfuo Nyankopon. Ana wo a wonti ase no me mo ate ase. Niye wonni mu no mama na hunu etu obi ada wodi Nyankopon achi no se wanhunu Nyankopon asom no na kwati ba bi a wayera asetira ne sai se okọ hospital na se high fever na ayewo na doctor ni nim na dwuma na kofa abodamfo pane no de bo wo ho na am abodam doctor eti se doctor no am abodam dia ene na wasofo a woda ne Yesu Nyankopon wabra Bible da ho na Yesu nso aka tie se da bi Yesu Nyankopon na Paul nso aka tie se wo abetere foforo wa pre Yesu Kristo die so na wo pentokwa no na sa asofo no na eyira mo enti na eba me kire wo se wudi mu a me ka wo se ye hwetro kurukuru de be wuru se Nyankopon de wo ye kese ba akopɛ na na asomafo no nyina so ba ye no wo nyina be hye Nyankopon du nyam enti sa asofo bi da ne Yesu Nyankopon ya menua no se be ya wo nyira enti na me de ko Bible abo ahuru de Yesu kai ene de nyame kai na sonso ye wo Nyankopon ni Yesu enti cheza wo ankasa lo so di Yesu di aba Quran chapter 2 verse 1 na me ya fra me Isa me di ya fra me Isa me na no Arabic name of Jesus is Isa na me ni Yesu ni anka meto me ho badi ni sa me ji Yesu Kristo di 100% 200% 500%. Atakbir. Allahu Akbar. Odi ogoma no. Wo say Odi ogoma no. Subhanallah. Na wo say me boni di ana me do Nyankopon aso mu due nka no ato aso. Ana me wura wonte. Odi koso. So me bo Yesu Kristo di a na me do Nyankopon su nhira ne na so mu due nka no ato aso. Adantia. Ebi say wo yo obi a wo Nyankopon so ma no a adifuo no mu no wo no so wo ye nipa kese pa. Ya Nyankopon hyeda ye rusoronko. Adifo ni nyina ma ne mema na wo won na wono de ne oba ne bema na wo no Nyankopon ma ne tumi no ne ba asase se de be ye nipa be huru se Nyankopon wo ye tumfu a wo tumi ye de opebia etimi kutabuo ne ye de ma no 100% 200%. Krabodi obeka so wo mu Yesu Kristo no no onya krabodi papa na wonti QUR'AN ase. If say Quran chapter 2 verse 137 or say ye Moka say, we believe in Allah, and what has been revealed to us. Yes, Sonny Adama, what has been revealed to Abraham, Isaac, Jacob, and his. Me pato, answer, who can be, and so be professor, and to be bisa never be. Yo, bisa. Who can say, Osman to control, or call, or catch and say, or catch the Fiafuna, now on say, or move to Jerusalem. Kuti se obama sisun konkona ba o mo so men kan sa asem no wa me see wo enu di bia na wo ni se asem wa nka me ono osori ye no osori fi awufu mu no wo di bi so osori ana wo ni o kwaku adisua yesua no baako yenu miensa enan so na me kire no adisua se yesua anam se nkwakorafo mmerewafo ne nkwadaa we mu nti no se wo kire kraswe ni ade na kofa university ni krata ade ma na wo so nkenkan ya ni tiri bese asem a me ne wo kan se enipa no bia da ne Yesu Kristo Nyankopon wa bra Bible so nkire sa Yesu no amu ba nso wa nkire sa seza o bi ada ne Nyankopon nipa no eno na ha wo no oh nyano ne ha me wo si mun ka mo fu no mo fi Arabia ana Kristo futu fi Jerusalem yes
Oh, it is also said the Arabia for Modiano area, and then I'll be attacked Jerusalem for. Now, then, Tina won't pass a woman, I know, Koro. Now, Christian mountain platform, and attacking them before. Oh, now they are not to say the number, and someone can now, I mean, I mean, that's a woman, that is all what candidate. Ah? So what candidate? One of the hour can not just wear Christian into open, so one can say, and I make a budget. I was some woman in Yanomono, one more year, and you cannot see. Who was all the confusion about all right? Oh, that will be other cabin. I will some pan, I will some pan, sir. The ambassador says, come on, would you say, yeah, a piece of Fusudiano. Yeah, one weapon. Oh, yeah, Jesus Christ. Yes, Jesus Christ. Now, the person who would Jesus Christ. Now, did this away, Uncle Ponsma for. Now, the person who did this away in Uncle Pon. Dear, one more back, Yanua, Yirakrano. Anything about us will be Chira for be no one penny years with the Anasoa, no one pentoqua. That's any pan or pentoqua. Then, I'm say, Parum Pessa Yakunto 20, and one my years to kiss on somewhere as I see this one in Yankopa Pedian, Yaba Yachim. Nasababro da Hodia, Kokuada and Wama watching who, as someone make him in far margin in the car. It is a more case of what about Pamodia Sarah, and I'm what every from Monia Sisibasona Moya de Mope. Sounds Yanasa. So, a mamma bumfu, I had this Yana than a buffway. Me a make and me bumfu ye. Am I bumfu? Beside the question, am I bumfu? Mummy, I'm going to call a radio no so. Why? Obi anyone walk to Kawa, Manamo Passamo, yes, a more contokwa. Now then, the extra move. Na Babro Damu and Namu fu. Eh? Babro na dahe na femo mabubu fire day. Asma yake ya kind of graphic him. And anya Ghanaian chimes. Aya Babro. That's right. Hello? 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 Meet you. Well, Papa. Praise God. Hallelujah. Now can you say, a Christopher, you should not go there. What do you know? A ben one do Tiama Menticas. Menticasani. You Bible. The only kind of the Bible. Anne. Nampacho, the other can be Bible. You, Pachoya Frost. Now you really Bakua, yes, Mpachoya Frost. You look when you say to the pray, no one can. Mpachoya Frost. Mpachoya Frost. Usu. Ah. Mira Usu na kwa sore. Okay. Mpacho kwa sore ben. Because you premier. Ah? Ah? Mentio. Mese. Oko asore ben. Asore. Aye. Asore kan yengwa. Bible lejengwa. Very good. Eti Bible na udi achiri nya saa. Hello. Hello. Radio ni ho. Na radio ni wode ase na yawo nti ni yie. Ka sa radio si wo nchen. Sa telephone no de atom no bia okasa emma. Ti radio no wo nchen ya na nka me kasa na aba. Mompa radio bi mano nam no husu ni nkomo kakra. Mompa radio mano. Anuano mu a me pacho mo ye call abisa masem. Me metena fidie so nya ntokwa na me ne mo ko. Me ensemu a ayira nipa na me kirechire mu. Bible no so na me de kirechire mu nya graphic mu asem na meka. Enti me pese obi a wo ye call abisa no. Bisa se wo ye nyamsom ni na wo bisa nyankopon asem. Emisa asem wa de abufuo beba. Ese yete anya abufuo ni ye. Hello. Hello. Mpacho ye frost. Ye fe ni Vivian Ponsa. Vivian Ponsa. Pacho okwa soro be mi ura. Me call World Miracle. Ah? Me call World Miracle. World Miracle. Very good. Mira, send some more can watch it there. I'm not telling you now. What's some say? My family said. If I send you this house, I would car, you want some man, I saw the car, Mohammed, you want it. Mammy, Mebeka Onyankopon Asem. More and Mohammed. Young to be. And the Medusa come by, and I do sacra once a moon. And I will back and so said, no, you won't come in now.
Nina, what and done we used to treat him who are. I don't know. Mama Vivian Ponsa. Mama. Papa. I am a who piece as a more American. Want. Massa, what in Nina? And you're not yet here. Massa more American, sir. Onyanko Ponia were boss or near Sassy. Anyone near Menina. Now, what's man a comes for the baboon? What I inquire, young Fason Sumono. Na enam say ye nipa no ye ni aso ne ni adwene ye betumi aso Yakobon yi nti ene Yakobon yi na komhyefo no de na ba asase so sa komhyefo no mekire ye kwan a ye mfa so nsom Yakobon say no akomhyefo no chi no ye nya asofo ne adifo no bi a wo mo ahyase adani akomhyefo no bi Yakobon masem ni o na eno so ye yira kwan eti Yesu Kristo wakachira Yakobon se bi wura adwuma wo de ma me na mawie maye bibia na wo bia ni wa wayira ji wa yira ba no no yira ba no na wa yira ba ni wo bia ni wira firi Yakobon no oda ni Yakobon abode aso do Yakobon de obi ewe firi Yakobon no ahomati na mitio very good mitio o priti na ahomati na ni emi hu ni se priti ni na Yesu Kristo ku kwa na enye Yesu Kristo kwa na ye Yakobon ai so Muhammad so ka wo mo preach fa Muhammad ho ani yan fi Yesu Kristo so if you go back which is bibi mu a ayati say wo preach ni na mo Yesu Kristo chimpo ase ya ye Yesu Kristo Yakobon Vivian say sabi o tafrache asma ye ken Yakobon enu nti Yakobon ma ni pa dwene mu say meka say mo no wo hwe a Moses will be an anni Yakobon. Joshua will be an anni Yakobon. Joshua be yan century, we yan century. Na Yesu nkuwa na amanfo no bia dan Yakobon. Menyi ni sa wo ka ho. Enam sa wo ka ho no adwene mu abie nti no. Obi anadwene mu mie ya wo no ni wura firi Yakobon no wo dan Yesu Yakobon no. Wonu mom ne ne ye nkyerɛkyerɛ sɛ da bi o. Yakobon de wote ne ho ne nase. Na Yesu Kristo be ya nkyerɛkyerɛ eti Yesu akyerɛ yɛn nsɛm pii ɛwɔ ha ɛkyerɛ sɛ wɔno de wɔntumi nhyɛ ne ho nyahwe na nyame ɔsoma no no wɔkyerɛ ne de wɔnka ne sɛ de wɔnsi nkasa enti sɛ wɔbi da ne Yesu Yakobon na sɛ nipa no na wɔyɛ ayera kwan ahwɛ yɛ atamu da no wɔwo no Yakobon eti Yesu Kristo kan wɔ Matthew nsɛmpa etre nso nkyekyɛmu aduonu baako no sɛ nyɛ wɔ mo asemi sɛ awurade na bɛkɔ soro aheniam na mmom obi ɔbɛyɛ Yakobon apɛdeɛ. It is why you go papedia now we yes ya pedia not as a what deviate free the right part. Man ceremony now then about person will be some question number bufu. Okay, Koso. Hello. Mpacho, your frozen. Yes, we na radio about the radio neano. Owusu, una arrange ana say radio no. What's on the radio about? Yo, Owusu. Mallam Issah Osei. Man no ka bi say. We say bi ma da Yesu Kristo Yakobon. Ye ka ko ni say 323. We say di bi a ye no. Ye fi okra mu nyo say we nyame. Na yari Yesu na Yesu mo ko ni say 323. Ko Yesu so na Yesu no nembrem. Awurade Yesu Kristo na mo so mo ne. Ana ayi ka ho. Bible. Sa. Ai. Ana me ma Yesu adi adanse o. Yesu. Me pacho. Asemo abema yi kan. Wo se me ne wo no. Colossians 4:23. Colossians 4:23 bi ona kan sa. 2:23 bi na kan. Bi na kan. Now should be Matthew chapter 20. Memo aka memo abotre sakra so an table. Ma obi nya adwen sama ba ha be critic confusion. Ade na Yesu ya. E bi sa amafo bi begina platform so ni krom ha. Edidi nkramofo atempi. So, kramoni bi ankasa mo didi atemtia ne mo beko. Amerkusi ade ba ha nsem obeka me won cassette. Joshua ba ha nsem obeka fa nkramofo ho me won cassette. Aha, nti mo bi nya dwen se enu nti na mo nsamo mbeka ya nya no kura no na yebe yi. Paul Kato chokoma Kolosofo. Iti me se na yi mu aduonu miensa. Na adwuma biara a moyo no. Monfi okeda mu enyo no se ye moyo ema awurade. Na monyo manipa. Efiri se monim se awurade ensem ena mobenya apejade a se aketua
na awurade Kristo na mosom no. Atakbir. Atakbir. Mira, una say afro say. Owusu. Yeah, okay. Yesu yachi no. Asoma for Paul no bae. Na mo miemi say Yesu asoma Paul kan won ne ya adwen. Me no nyina ne ya adwen ho. Ye bisa Yesu say asama Paul kan no. Yesu ne Paul ya adwene ya na afi say Yesu ba ya no won ofiri Nyankopon chen ne ba ya ana oba no se ne Nyankopon se dwuma a wo medie ni enti ye bisa Paul se ye nyina ya nsom Yesu Kristo ne ye bisa Yesu Kristo nso se wo pene so se wo papa ka kire se wo ba ne ye nsom wo ana ye nsom wo Paul ko ya ka se so bi wala ka se Paul so ka de from dia ma no ni ne Paul wono a enti Paul se se wo dare Yesu so se Nyankopon ba due wo dane Yesu so Nyankopon ba due because of all the nsom no Nyankopon so ni no enti na say ya me Yesu no ko le 323 say anu ni Yesu okay ana me Timothy ni abutre ya me 1 Timothy 3:16 na za kan ma yenyi no nhwe wo dem ba cho wi a me ka say wi a na so aka ode mate 1 Timothy 3:16 1 Timothy chapter 3 verse 16 na ko to 9 pe o ba do yo ya ba mo akan 1 Timothy 3:16 mo ma mo honya ha mo mie bie ne ba ko so mie Luke 9:18 na ba ko so mie Luke 9:18 ba ko so mie John 6:69 ana ba ko so mie John 6:69 John 6:69 Luke 9:18 1 Timothy chapter 7 verse 16 na ade a wode nokro ka ne se ade a ye de nokro e ka ne se so ne onyamesom pa ahuntasam ade a ye de nokro ka ne se eso ene onyamsom pa ahintasam Onyankopon yi ne ho adi honam Onyankopon oyi ne ho adi honam gobo ne bem gobu Nyankopon bem honhom mu na oyi no kire abofo Onyankopon yi ne ho kire abofo oka no asem amanaman mu ya ka Nyankopon wasem amanaman mu ogine de iwiase ya ji Nyankopon di iwiase ofa na ko soro animonyam ya fa Nyankopon e ko soro ya fa Onyankopon ne obo soro ne asase na papa Nyankopon be no ya fa ne ko soro atakbir Allahu akbar Allahu akbar we ni asemu a entima ba ya me baba ne mu akirechire mu Yesu Kristo tie Owusu wo de wo betumi am Yesu ade very good anybody be ho a on ba na on bu afu Yesu Kristo ba ya no wo baba kirechire yen wo no ni Nyankopon ho asem ena Yesu Kristo adi adanse bia wo Bible mu a e kire se Nyankopon wo ye ba akopɛ enti asemu a Paul kan se Paul kire me no mienu se Yesu no ani Nyankopon dia me ne wo ya adwene eni ena mo bien ko bisa Yesu Kristo se na wo bia wo beda ne wu Yesu Nyankopon no wo beda ne wu se wo ye Nyankopon wo Yesu wo pere no so na Nyankopon so dia no de be nipa no Mark chapter 12 verse 28 Mark chapter 12 verse 28 Allahu akbar na wo se wo jinchinye na mu se wo bua ne yeni ba bebu Osu utie Mark chapter 12 verse 28 going Akwerefo ni mu ba ko a oti se wo jinchinye na omu se wo bua ne yeni ba bebu sa ne se amanfo no me no mienu ne agi akinye Yesu ye Nyankopon da bi o Nyankopon ko enna wo so abua ne ye nyina ye ko Yesu anim ene ye ko bisa Yesu Kristo se bransema edini nyina kan ne de wahi mi wuro wusu me no mienu ne ye bisa Yesu Kristo emransam odi nsem bebrebe nyina kan no ene de wahi Yesu bia ne se ahora na Yesu Kristo mamu aye se de edi mransem ne nyina kan ne se ade a edi mransem ne nyina kan ne se Israel tie anyamsomfo a Kristofo muntie awurade ye Nyankopon awurade we Nyankopon ba ko pe na so do awurade Nyankopon firi wakoma nyina enti do awurade wo Nyankopon afiri wakoma nyina mu Yesu kasa no no ene okra nyina mu ene wadwene nyina mu ene wahode nyina mu yetoso mienu ne se do wo Nyanko se wo ho branse biara ni wa chansa asemu yi okirafo ne se ne se awara na wo wusu wo ka kire Yesu Kristo se wie kirafo ni wura Yesu Kristo waka no kure se onyame ya ba ko se Nyankopon ya ba ko pe na obia ni ho na wobia ni ho se ono nko jese ono nko a
Sabado na fi wa Nemo, sa wo bedo no afiri wa koma nyina. Enti asie nyina. Eni ahode nyina mu. Na bedo yonko sa. Na bedo yonko sa ho. Sini ohia afode. Esini wo hia afode. Eni moja afode nyina. Yesu mu so bia ni nyansam. Ana Yesu hunu sa wo wustu wadi atum sa se nyankopon ye ba ko pe no wati asie nyansam no. Sini se. Yesu Kristo ka kire wo owusu se. Woni onyankopon ahin ntem ekwan ware. Owusu Yesu se men kan kire sa wadi atum sa nyankopon ye ba ko pe dia ene ewo woni nyankopon ahin ntem kwan enwa atagbe. Allahu Akbar. Na wo bia wono so di atum sa Yesu no ane nyankopon woni nyankopon ahin ntem kwan enwa atagbe. No bi oni nyame ahin ntem kwan wa na wo su he na wo koro ejem straight. Wana ya me ya sa mempesa wo be ko ho bi enti na de Yesu aka na me ka kire wo no. Mitie o. Wa ka sa se duru so. Yo kasa. Me ma obi e First Timothy 3:16 ye kan na aso aka odi. Say si ano. Aha no be ne den. Me ba. Oh yes ya de. Wo ba da butre me de o go me de am man so. Oh, sa wo kan ye no. Me say Timothy say Oyankopon bi eba wiafia ya yi no de hunam obi e ho no. Sa Oyankopon yi no ti abofo. O kan wa sa ndi wa holi wa mu Yesu bi odi. But in some of cry ni na no e ka safa onyame bi oba ya ye do na se ni ye sa. Ela me se me ti ya se me ni bi ya but nyame am ni se wa be ya sa me ya fa ko sura Yesu. At mo mo nsema atagbe. Ana Bible say Yankopon say ba ko pe. Na Yesu si Yankopon a Paul si Yesu Yankopon a. Na Yankopon so bo ade o hode a. Wa ni Yankopon. Okay. Ana me say me John 6:69. Hode o bo di pain. Ana wo pese John 6:69 yan kan ho. Me ba John chapter 6. Verse 69. 69. Ya ba ko yan kan fre wi no. 66 kan no. Verse 66 one kind. I'm going to 69. 69. Yajiadi. Woni onyankopon kronkron no. John chapter 6 verse 69. Mallam. Okay. Yajiadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Adishmai ya Moti and Kalim Muslim Mobile Preachers Association. Your address ni PO Box M993 Kumasi. A soft penny or die anonymous Mallam Issah Osei ya etafen the vote for God campaign for Allah. And nay and some pano ye benya the Holy Quran and the Holy Bible. Into a betu and safre a soft penny no nen some kakra obwa no for Holy Quran and Holy Bible no dia bread. Mallam Issah Osei no ha fa yatafaddal mashkura. Asidemu asida enka otumfo nyankopon abodie nyina ewura. Tumi ewura da sebre wonko an ye besomo wo. Na se yehia mo bi anso a won chen ne be hwehwe firi mi wura tene yemfa kwantere ne so e kwan ye dikanfo no edi so a won de ma won kra no de mo nya wo mo a wobufu ba won so anase ayerafo no enye ho amen enuano ma motime nka no pei ayamsomfo Mallam Issah Osei na menemo kasa anopei na de ni se anopanki chahu a mepesa minimudie eye Bible and Qur'an na adenti ana no pe mepesa minimudi nkita ho bisa se de aba ne se enyamesomo adoso
na nyamesom adɔɔso no yɛntumi nhunu deɛ ɛkɔ nyankopɔn nkyɛn sɛ akyem da ayɛ ni koraa no yɛwɔ nkramo Roman Basre Methodist Apostolic Atinkense amunumune omegume so betomu na kaba apantumagu maame Yesu yedokononom Deeper Life Church of God Church of Christ yɛnyina yɛse yɛ pɛhɛvi akɔ Atakbir Allahu Akbar na so ofiri ana akɔ akyem da adwemu a abano pano wotwe na akɔ dwemu hɔ a mo se nipa yɛ bitibiti nipa yɛ bitibiti wɔ dwemu hɔ no obi ani abre wesi ntosi o enyado o emeko sikanyo lorry station wesi odan o akra o akwa ba ko pɛ no ayira na nkɔfu nyina pɛ no akwa bɛyɛ sika na sa sika na ayɛ pɛ no no yɛ nyina ayɛ pɛ sika no nya de ba ko pɛ so ne na mo pɛ sika yɛ nyina nam kwa hodo so ne yɛ pɛ sika enti nɛ ama asɔre bebre abu na obi anso pɛ heavy akɔ na heavy ayɛ pakɔ no yɛmisa sɛ kwan bɛn ne yɛfa so akɔ heavy kane no ayɛ mpanimfoɔ baeɛ a na ɔmo wɔ hɔ na nananom som abosom mpo wɔn som abosom mpo na ɔmo nim sɛ Nyankopɔn wɔyɛ baako pɛ ɛnɛ baabura aba bɛbubu nananom asɔ abosom dan yɛ agu ɛna ɛne baabura kuta nananom ɛna ɛnɛ baabura kuta yɛn baabura kuta yɛn n'akyi no Nyankopɔn yɛ mmiɛnsa akristofoɔ si nyame yɛ mmiɛnsa nkramofoɔ si Nyankopɔn yɛ baako pɛ na saa kasa wei na mpɛ sɛ mene agyidiefoɔ di ho kita ho na wo a biribi kyerɛ adwene no abisa ɛfiri sɛ mentumi nhunu baabi a yɛ a me nuanom akristofoɔ kɔnya Nyankopɔn mmiɛnsa no firiyɛ sɛ ɛyɛ baaboro mu deɛ a baaboro no ɛda ha yi na baaboro no ɔso nam ne bɛka sɛ mewi abisa me na meyiwa no sɛ Nyankopɔn ne pa sɛ baabi a wɔbɛkɔnya Nyankopɔn mmiɛnsa no Nyankopɔn na ame aka ne baaboro mu sɛ afei deɛ wɔyɛ mmiɛnsa ana ɛyɛ dɛn na afei deɛ Nyankopɔn akɔyɛ mmiɛnsa ɛfiri sɛ baaboro firi tire kɔpem tire ne nyina Nyankopɔn so wɔyɛ baako pɛ ɛyɛ dɛn na afei deɛ Nyankopɔn no wɔayɛ mmiɛnsa Allahu Akbar number 2 tetewa no a na Roman Basre Anglican Methodist ɛne nkramu na ɛwɔ hɔ no na yɛ nkyerɛ akɔde anyame na obi anim sɛ Nyankopɔn yɛ baako pɛ ɛyɛ dɛn na ɛnɛ deɛ ɛkɔ awieɛ no na asɔre ahodoɔ bebree aba na yɛnyɛ sunsun sɔre ahodoɔ bebree ne akɔnya ne sɛ afei deɛ Nyankopɔn wɔyɛ mmiɛnsa sɛ Nyankopɔn mmiɛnsa no akyerɛ adwene mebisa me nuanom agyidiefoɔ no a wɔnom si wɔnom nso ate asɔre ne sɛ wɔnom de baaboro na ɛyɛ asɔre anaa wɔn fa wɔnom akwan na ayɛ deɛ wɔn pɛ na wie akyire koraa no afei deɛ yɛakɔda ne Nyankopɔn nipa Yesu Kristo no yɛakɔda ne Nyankopɔn ama na akyem da ha wohyia obi anakyia no akɔso ya wo ho te sɛ wɔse Yesu adom nti ama akɔba sɛ asɛ Yesu Kristo no ano wɔtɔ nsuo ɛde wɔbɔ awia ɛde wɔfa mframa Yesu kuro ya wɔ Nyankopɔn ɔno kuro ya wɔ Nyankopɔn ba ɔno kuro ya wɔ bɛwudi ne mogya agye mo nkwa na hwɛ Nyankopɔn ne a ɔba sase so no mu akyere no aba no de aba abɔ ne tirim ama ne mogya ahwi awuo na Nyankopɔn yɛ wɔwuo na nyame ya wasan asɔreɛ asɛm ɔsɛnya adwene a na ɛyɛ ade a ɛha adwene kakra ɛno nti agyidiefoɔ ɛna dɔpɛn no mepɛ sɛ mo anyamsomfoɔ a mo kurom ha nyinaa obi atena ne radio ho na ɔbɔ mmɔden sɛ ɔbɛbɛn ne telephone na obisa me kɔhye na mekyerɛkyerɛ ne mu na ansa na mɛkɔ so no ma me Isaiah chapter 59 verse 1 ɔtumfoɔ Nyankopɔn ɔka asɛm bi chapter 59 verse 1 ɔsɛ hwɛ na ne nsa nyɛ tia a ɛnso ɔgye Bible se hwɛ ɔtumfoɔ Nyankopɔn ne nsa ɛnyɛ tia a ɛnso ɔgyeɛ na nasom enye duru a ɛnte asɛ Nyankopɔn naso nsi sɛdeɛ ka asɔrefoɔ bɔ dɔn ɛdɔn yɛ tumi de kɔsɛ wiem sɛ bɛyɛ Nyankopɔn bɛteɛ nanso Nyankopɔn naso no ɛnte asɛm na mmom mo yɔ ne deɛ ɛma mo ne mo Nyankopɔn ntɛm twe na mmom yɛ amumuyɛ bɛyɛ yɛ amumuyɛ sɛ yɛada ne Nyankopɔn nsa so nyame yɛbɔdeɛ ɛne yɛde na gyina hɔ ɛne yɛsom no ama Nyankopɔn no mu onyam apa
Say nipa won bi dim say Yesu no ani Nyankopon do so so ne wo ma wo dim say Nyankopon ye ba akope. Sababu ni de kuta bodi ana bi bisa be se bunya no Bible fa he chapter bed e say Yesu Kristo say wo ba na yensom no. Allahu Akbar. The Bible chapter bed so ne Nyankopon ka say Yesu Kristo ba na Yesu Kristo ba mo nsom no. Na e fa ina Yesu Kristo ka say mo nani no Nyankopon. Ye bubu ye, sa bubu ye we and I'm a Nyankopon table apai. Na mo boni na akate na nia intibontium. And then says somebody that ye dear to your pen and be a china quite. The Nyankopon the boy dear, and son Robert Mary, and son and Mary, imagine say yes to Christ, I will know. That's a yes to Christ or do any Nyankopon dear, and the other was sending my mayor. Why not they control? Yes, your question. So, eti ansana me mekosono. Manimato sempa etire enai echichemu enwotwe enkron na yebisa Yesu yasem bi ohon. Matthew chapter 4 verse 8. Na abonsam fa ne bi ekobi potenten bi so. Mutio akristofo si Yesu ye Nyankopon. Na Yesu wo ye Nyankopon ne awaba asase so no. Ena obonsam afa wo Nyankopon de na ko be potenten bi so. Chira ni wiase henie nyina. Ade wo bonsam ko chira wo Nyankopon ewiase ahenie nyina. Ne emu animonyam. Ade emu animonyam na osene se. Ade wo bonsam ka chira Yesu a wo ye Nyankopon ne se. So obekoto asore me a. O Nyankopon de boss no no bo asase. Ana ba burumu o be ye ntiase se. Wo boss no abofo. Na wo boss no abofo wie. Ade wo bo Adam. Ade ka chira abofo de se wo koto sore Adam. Adam of Penny or woman so one dear, one cotton sorry Adam, and the Jacob was a warrior for some. But see, Jabby the Atohama, it will be a now be to a channel, with number couple some channel. Sabon someone that be a bono, or the moment that war back catching Uncle Pon said, the Uncle Pon Samukoto Soremia, Middle Marquis of Former Yasam Woye, most of Famoya Cotton Pontre, Yamoya for that table that the Sebisa, when I would be a Woye, no, the Bible Sam the better than said that me I could to Samoa. When Uncle Pon Bob Sam, and my Bon Samoa the catching Uncle Pon said, Samukoto Soremia, anka me de yeri nyina be ma wo Yakopon e obo wiase wo Yakopon e wono wo bo wiase no ane wo bonsabo be ka kire Yakopon se wo Yakopon wo koto sore me bonsabo a me di wiase a wo Yakopon wa bo no me de be ma wo ene Yesu se ne se me ka kire mo obi a be ka se Yesu ye Yakopon no sebe na wo dwene kwachi Yesu ka kire bonsam se Firiho Satan bonsam watworo se koto sorry ewurade unyankopon na ononkuto na somono atakbir Allahu Akbar. Yesu Kristo ba yati ase se yo ka kira bonsam se obonsam koto sorry onyankopon no ononkuwa na yensom no ya tworo no Bible musa na dia ababi dia no basofo no bi ena bo wo yafunu nti Romans chapter 1 verse 22 also Romans chapter 1 verses 22 wose wo ye anyansafo no hwe ena wo yafunu nti asafo yi bi wo yafunu nti no wo se wo ye anyansafo wodane nkwasea na wo abedane nkwasiafo na osakira onyankopon a ompro no anim onyam eye onipa a wo pro honi nseso atabe Allahu Akbar wan musu abe nyansafo but wo kwa dwene mu na wo kɔ Bible no kuta wo muro a no mo aye nkwasiafo Bible se me ka sa kyerɛ mu adetia efse wo bo sakira nyankopon ne a wo pro Yakopon dia woni ahyase Yakopon dia woni awieye Yakopon dia woni ananato Yakopon dia woni obise lam yalid wa goba wa lam yula obisu agono wa lam yakullahu kufuwan ahad na bibia ne nsaje so no nko a wona sese sa Yakopon no na nugo nyam e dia komba onipa opro enseso atabir Allahu Akbar yes ene enoma ene entoteboa ene mmoa a wo wiade
nipa bia wowu enoma etwacheboa emoa wo mo wie nyina wo mo pro wo mo wu na Nyankopon de wowu Nyankopon de woni ahyase Nyankopon woni awieye Nyankopon wutumi tufra ntutu bibia ho wo so Nyankopon ye hohom a wa abɔ no na woni ahyase de awieye woni adanato adan sese ne yakoba ne se asafo anu a wo mo pe wo me yafuru nu nti no na no bagire fidie so aka kyerɛ mo sa wo sɔre a ɔse bombra ɛsɛnkyerɛne bombra de ɛsabo yadeɛ ɛsɛnkyerɛne hodo a wɔmpɛ so a mo yɛnti ɛna ɔmadane Yesu Kristo Nyankopɔn na ɛsɛnkyerɛne deɛ a bra Yesu nya ma awiase no na adiifoɔ bi Nyankopɔn asoma wɔn ama ɔmo aba bɛyɛ ɛsɛnkyerɛne woyɛ Mose nwoma edi ka Genesis chapter 5 verse 24 a Enoch Nyankopɔn ma no tu kɔ soro life bra no obi anya tu kɔ soro Atakbir. Allahu Akbar. Enoch Nyankopɔn ma no tu kɔ soro life bra no obi anya tu kɔ soro sorry ahine moment also be the first 2 Kings chapter 13 verse 20 Elisa odifo Elia na koda your friend say Elisa na bra Elia egati asianam efa no akosoro no ne maya fie guduko enu oyidi ma na koda Elisa di yansankyerane kapu say Elisa wuye na wo wuye no na yekosie no na obi nso awu na yekosie no ne ebi se ho ne sie Elisa yetutu furu no ne yekoto Elisa no mpe ye ne obi a wawuo no kan Elisa no mpe no wanyane edompe atumi anyane nipa Atakbir. Allahu Akbar. Sawba hodi for Hezekiah ngoma etire aduasa nso chichemu baako a otwani apo mapa eho de mepe so bekenkan ama na mo bo hu se Yesu di obenyane nipa baako pe Lazarus onyane Lazarus anopodu owu dedan na Hezekiah di onyane nipa wo do bi akokwa Hezekiah chapter 37 verse Hezekiah ngoma etire aduasa nso nyimu baako ose wo se Awurade ensa ba me so otwani apo Nyankopon saba odi fo Hezekiah so na odi mi firi adi wo Awurade honhom no odi fo Hezekiah firi adi e wo tu fo Nyankopon honhom na odi mi kosi bonhwa kase a enumpe ara nko aye emumamu ana odi Nyankopon do odi fo Hezekiah ekosi bonhwa kase a enumpe nko na aye emumamu na oma me fa so chini hia ara na Nyankopon ma odi fo Hezekiah efa edopere so chirishia na hwe na edo so pa bonhwa no ani asia ya ho no enipa wo wu achim da ha firisi achichiri kure bepem ne o ya dipa do so edi go na hwe eho akokwa se na dopere nyina ho akokwa na o ka kire me se ehwara do Nyankopon ka kire odi fo Hezekiah so onipa ba enompe yi benya enkwa na etu giri se asia ya ha achim da asia ya dipa ya sia wo mfritete ana no mo hye kuro yase bepem de wo benya nkwa na na me se eho ana me ka kire de se Awurade Nyankopon wo na wonim wo na wo yetumfuo na o ka kire me se wo na wo yetumfuo wo na wo ye wotumfuo wo na wo bo ade no ana wasai ade no ana wo dim se de obesi aye no Atakbir. Allahu Akbar. Na o ka kire me se ehware ne Yakopon ka kire odifo Ezekiel shenompe ho nkom na ka kire won se na kasa kire do bere se monompe a mo ho akokwa munti Awurade asem Yakopon ka kire wo sese ye kagam sam na aso nti anya me betumi afre eboa efiri wuram aboma betie na sem Atakbir. Allahu Akbar. na Awurade Nyankopɔn ka kire nompe yi nie sani Nyankopɔn ka kire nompe nie me ma honhom abɛhyɛ mu nompa mugu achim da asie ye etu asafo yi me pese me ba oti ase se ansa na Yesu Kristo bebe wiase na nyame asoma komsefo amoma be yese kire Nyankopɔn ka kire odifo Ezekiel se ka kire wo se nompa mo ho akokwa hwɛ me ma honhom abɛhyɛ mu me ma honhom abɛhyɛ mu na mo anya nkwa na me de intire besoso mu na me de enam agu mo so na me de wedi akata mo ho na me de honhom ahye mu na mo anya nkwa na mo hunu se me ne Awurade la ilaha illallah. Allahu Akbar. Bakato be sesa Nyankopɔn no ni ahyase ne awie o say ena me hye enkom sede wo hye me no awara do difo Ezekiel hye enkom sede Nyankopɔn hye na me hye enkom no bra wo kasa ya no eni bi bae ehwara da ni bi ahyase na hwe na hwe awoso bi die abana sase na sase awoso kikikikikiki
na enompe ni hyehyia aho ade do pedu kekesi adibo keke dompe beka ni dom kre ho keke ne dompe kekesi adibu na wo be atodom obi di atodom enompe enya nkwa botodom no kwa mo sika na bodi babro pe na dadi emu asem na mo pese di patie ade pe nkwa sabre na Yesu na ma dompe di nkwa David na dompe ba keka dompe ho na dompe ye dai na mehwe na hwe entini baaso na enam ba ho na wedie bakata ho na so na homi bie ni ena o ka kire me se kwara de ko po ka kire me se hye nkom kire odi papa hye nkom kire mframa no hye nkom oni papa na ka kire mframa no se sa awurade nyankopon sie ni asabu a Yehua nyankopon asabu a ne Yesu Kristo de ka se yo asabu a Yehua nyankopon wo ka kire mframa die ahomie fi mframa nan no so bra koso na behumigu enipa a wakunkun wo yi so ahobe firi mframa nan no so bra na behumigu nipa a yakunkun wo na wanya enkwa no omunya enkwa ena me hye nkom sade wo hye me awara do difuo Hezekiel a hye nkom sade wo tufuo nyankopon hye no sabre de Yesu di biase na ahome no eba wo mu awara na ahome be ba nipa wo bo wu na onyinya nkwa na omunyira na ogyina won na so edom kese ya pa Allahu Akbar Hezekiel de wo jani nipa wo bo wuo bebre wo ne pa kokwa na Yesu su jani hwan John chapter 11 verse 11:38 ba hoje ha Osei John 11 verse 38 Osei koso Osei Yesu kan se munyi obo no bra Yesu ko ye na ye ka che se awurade wo ha ka ye duade Yesu so mui wada man ka kire mo se bugidi a mo be huru Yakobon no monyam munyi bo no de wowo ne niama ata ese ne se de wowo ne niama ata ka kire Yesu se awurade se de wabon sabre de wapro na wadi nanan wowu ye nanan ne de se Hezekiel wa ya ade pa sa Hezekiel wa ya ade pa nyame ma ne ya ade Yakobon kire se wodo ne tumfuo ende be se wo Yakobon dum se daachi bi bu badare na bode Yakobon aba onu Yakobon ni mo nyamo aya ketu anti ende o ba Hezekiel jade do pa wo akokwa Allahu Akbar na Yesu ko nyare Lazarus no na wapro no wadi that day just 4 days Yesu say no say how the Yesu ka kire no say me nka men kire wo say me Yesu me nka kire wo say wujidia sabujidia wo be hunu onyankopon anim onyam asafo bo hweye Yesu se me nka kire wo say sabujidia wo be hunu Yakobon onyam bo huru Yesu anim onyam wo be hunu Yakobon anim onyam Yesu se me nka kire wo sabujidia wo be hunu onyankopon anim onyam Atakbir Allahu Akbar ana wo yi obo no ahara do bi yi bo na Yesu man ne so e ka se ahada ya beje no Yesu pega da bi ko soro ade o ka se eja mi wura Yakobon me da wasese watie me na me die na me Yesu die nim se utie me da bia Atakbir Allahu Akbar ade be ye sawa pede so a yeye na me nim se utie me da na enkrofo ko a wogina ha yinti ana me kasa na bo asofo sunsun sori asofo a mo beda ni Yesu Yakobon na ba yira kranti ana me Yesu me kasa na waji edi se wo na wo soma me na sa sunsun sori asofo no ba ji edi se eje me Yesu na me ba yo no Yakobon da soma me na waka sa no Yesu ka sa wo de ene kase atia mu se Lazarus firibra na de wo ni firi edi na bo ha ni jare Lazarus Onyankopon na Yesu odi adubo nyabro ma hwan odi ma Onyankopon na tisabo asofo mo so di adubo nyabro ma Yesu a na bo ha afa he na bo kro ejem Atakbir Allahu Akbar sa esa tirade dia abiye na ahine muma etikai etire dunso chichemu dunso Elia onyane abofra bi akoda bi a wowu odifu Elia konyane no sawo ba ofra de sai ahine muma etosu bienu etire bienu chichemu krowa
Elia ọbọba yẹ bẹjẹ ti ase na bẹfa no ma no tu kọ soro otumfo Yakobọ ọma yẹ ti ase amen nana no Joshua ọbọba yẹ bẹ wi agyina awo Joshua goma etire du chiche budu bi no ọbọba yẹ ema awi agyina Elia ọbọba yẹ bẹ su adọ abosome bi ensa Odifo Elia ọbọba yẹ ensuo adọ for 3 good months awo Yakobọ tumi bo Joshua ọbọba yẹ bẹ wi agyina bra Israel ma ne ko na no ayɛ tene sadeɛ san yɛbɛtu afa wɔn so Joshua te gyina apagya ne hwɛ soro ɛfrɛ kantamanto ɔse adeɛ yɔ twotwobo nsu fansa kɔka nyanka ɔkyɛ me kɔyera wa ɔbɔba yɛ Yakobɔ ma wie gyina kɔpem sɛ Israel ma no kudi wɔ mo akofoɔ no so ansa na awie kɔtɔ Elia odifoɔ baabi frɛ no na ɔfrɛ akɔmfoɔ bi na ɔbɛka kyerɛ sɛ woyɛ Yakobɔ nipa deɛ a ɛde yɛ bɛyɛ adeɛ bi ade a yɛbɛyɛ no yɛbayɛ sɛ woni a watumi anya yɛbɛku ɛhyehyɛ Elia ne ɔbaa ne yɛ 1 Kings chapter 11 verse 38 na ɔbaa ne yɛ ne sɛ ɔno na kɔmfoɔ nipa baako odu nkoro wɔn mo bɛkyerɛ ne akyɛ sɛ Nyankopɔn na wadu onyam anaa na hwan na wadu onyam deɛ baa yɛ ne sɛ maame no ɛma yɛ sogya esi afɔrebukyia maame no ma yɛ si afɔrebukyia ana yɛde yɛkum ogan to soɔ ana ɛse wo a wobɛbɔ mpaeɛ ama egya firi soro abɛhye saa adeɛ no na kyɛ sɛ wo na wabɛne Elias ne yɛ maame ma wakɔmfoɔ no ni kae eti akɔmfoɔ yi yɛkum dwan to afɔrebukyia so ama akɔmfoɔ yi ɛhyɛ aseɛ ɛbɔ mpaeɛ Elia te baabi no ɔsere wɔn jama mo Nyankopɔn no wada ɛbɛso onyane ɛbɛso otidua bi ase bɛso ogyina home wɔbɔ baayɛ bɔbɔ akɔmfo no kɔm ya anye yi ne duru hɔ no na ɛfrɛ odifo Elia na odifo Elia baayɛ no ɛna ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɛneɛ monkɔ sesa ensuo nsanfa megu egya no ne wodwan no so ne mfɔ kɛse monkɔ sesa ensuo na momfa megu odwan no so na ɛnsɔ kɛse na ɛmfɔ kɛse eti ekɔsɛ nsuo begu so ma adeɛ no fɔtɔn ɛna Elia bae ɛna ɔkyerɛ ne nsɛm Moses Nyankopɔn Abraham Nyankopɔn Isaac Nyankopɔn kantamanto wɔsi adeɛ yɔ twotwobo nsu kyerɛ otumi bɛ nipa no hu sɛ wɔn na abɔ adeɛ kae ne gya dɛm eti odiifoɔ Elia ma yɛ fa akɔmfoɔ du nkuro no ekumkum wɔn mo ɛwɔ asubɔnten Jordan ho atabeel Allahu Akbar deɛ bɛpɛ sɛ meka ne sɛ ɛnsɛnkyerɛnne nti no mɔda ne Yesu Nyankopɔn deɛ a mohwɛ Baabolo mu yie sunsunsɔre asɔfoɔ sɛ mohwɛ Baabolo mu a mobɛwuru sɛ Yesu Kristo koraa deɛ sɛ ɛwɔ baa na ne yɛayɛ nsɛnkyerɛnne akɛseɛ no ɛnyɛ mo sisi ne Nyankopɔn ma no bɔ mpaeɛ ma ɛpo mu no mpaeɛ na Israel ma no pie firi mu ansa na monya mo tira didi mu afiri Farao nkyɛn nyɛ mo sisi a ɛne Nyankopɔn ma no bɔ mpaeɛ ma ɛpo mu mpaeɛ eti sɛ obi pɛ sɛ ɔka sɛ Yesu no ade Nyankopɔn deɛ a na saa nipa no sɛbio tafrakyɛ na msusu sɛ na dwene mpɛ sɛ yɛ adwuma me Mallam Issah Osei deɛ megye tom sɛ obi a ɔbɛda ne Yesu Kristo Nyankopɔn no na sɛbio na dwene yɛ asɛe John chapter 5 verse 30 John chapter 12 verse 49 monkenka John chapter 5 verse 30 metimi hyɛ me ho menya hwɛ sɛdeɛ meteɛ no Yesu Kristo se media metumi menhyɛ me ho menya hwee sɛdeɛ meteɛ no yi sɛdeɛ agyana ka akyerɛ me na sɛdeɛ meteɛ no nyɛ me pɛ ɛna metumi de ayɛ biribi na emu deɛ agyana ka kyerɛ me no ɛno na me Yesu metumi ayɛ metumi nhyɛ me ho menya hwee sɛdeɛ meteɛ no na mebu atɛn sɛdeɛ meteɛ no woba a wasɛm a bɛka kyerɛ me no sɛ yɛ papa a na maka kyerɛ wo ɛnyɛ bɔne ɛyɛ bɔne nso a na maka kyerɛ wo na nyɛ me pɛ na mene ka kyerɛ wo deɛ Nyankopɔn aka no ɛna meka kyerɛ wo matemmuo ɛyɛ tenenee Onyankopɔn ma yɛ nteaseɛ John chapter 12 verse 49 ɔwɔ sɛ John say
Yohana sempa etire edum yenu enyimu aduanan krono. Was efrisa medie enyame na mehye me home kasae. Mimi Yesu di enyame na mehye me home kasae. Naja a wosoma me. Ebo otumfo Nyankopon a wosoma me. Ena wo hye me de menka. Ana wo hye me de menka. Ene se de menka sa. Ana se de minsi kasa. Na minim se na hyede no eyeda. Na minim se na hyede no eyeda kwa. Enti de meka no. Enti de meka no. Se de eja no aka. Se de wotumfo Nyankopon aka kire me. Sara na meka. Edo na meka kire mo. Mankasa mo nsombe. Me mankasa mo nsombe. Matthew chapter 20 verse 28. Sedi onipa ban ama se wonsom no no. Sedi wotumfo Nyankopon eka kire yen se. Me na masoma fo ama o ma asase so. Ana masoma Yesu Kristo abra ba asase so. Na Yesu bae no wa masa yensom no. Nemo obesomo. Yesu Kristo besomo atabir. Allah. Chapter 14 verse 28. John 14 verse 20. Mati se maka kire mo se me ko na maba mo nche. Mati se bi Yesu maka kire mo se me ko ansa na mesa ba mo nche. Se modomi a. Se nka modomi dia. Ni baji se me ko aja na nche. Akabo ni baji se me ko aja no nche. Efri se. Meja ni ekese se. Onyankopon yekese se bi Yesu Kristo atabir. Allahu Akbar. John chapter 17 verse 1. Yesu Kristo kan. Ansam we na Yesu Kristo kan. O ma ni so kire esoro. Na pagya na ni kire esoro. No kan se. Eja. Donadu. Embranaso. Shawba animonyam. Shawba Yesu Kristo animonyam. Ne oba nso nhyew animonyam. Na Yesu Kristo so nhyew Nyankopon animonyam. Said ye woman na honam nyina so tumi. Said ye Nyankopon woma Yesu Kristo honam nyina so tumi. Se adie biara ode ama no no. Bibia da ya wode ama no. Oma won dan kwa. Ye ba sa de no dan kwa. Ne ye ani dan kwa. Asam wei na sa wo kan na wanya dan kwa. This is the eternal life. This is the eternal life. We de down kwa. Se wo be ho. Se ye nyina ye be ho. Nokura Nyankopon kro no. Nokura Nyankopon ba ko pe no. Ene die wosoma no no. Ene die wosoma no no. Yesu Kristo no. Atabil. Allahu Akbar. Etimi duanu mususu sori asofo. Mallam Issah Osei bi firi kuma sesa bu wira fi amekai mu. Me duanu mo ne bo. Ankrabosum ani Kristo sum ye duanu. Abraham and ware baby no. The ba penini Ishmael. The ba otosumienu and Isaac. Ishmael free Arabia, Isaac free Jerusalem. Babro ma yake ase say Isaac ya free Jerusalem na asefo do benya apam. Na Ishmael a free Arabia na asefo do benya apam. Eti sa kwada no bienu ye mfato so bienu ya apam bienu. Eti Isaac ni Ishmael ye duanom dia. Na krabofo ne Kristofo ye duanom. It is here Framo. Mallam Issah Osei ma metena fidie so. Na se me frɛ bi dua sunsun so fo a wada ne Yesu Kristo Nyankopon ya. Na me frɛ o se hwɛ Bible no mu yie. Na nya saa de tie. Se wonsua ya hwehwɛ. Mo hwehwɛ na mo behu. Mo pem ne ebe yie mo. Mo bisa de be ma mo. Ma mo fa mo twene nya de mo pɛ. Se Bible no da ho nya mo ko na mo kuta bie. Obi a obi. Resabo ya ade bi a eni nyame asɛm nkɔ. Na ni adwene nkɔ a esi atwem adwene ba bibi so ye beyi Paul adanse ye beyi osmafo Paul adanse na adanse a bi yi osmafo Paul no mo ba Timothy sempa etrensi achichemo biensa na fe wa ba Timothy ogube di kai etrensi achichemo biensa Timothy ogube di kai ho a etire mienu achichemo num na 1 Corinthians etire botwe achichemo num madanse ne Paul e won semo amekai Timothy oguma edika etire mienu enyimu eyenum dabi etire sia ichichemu biensa no ansa be kire foforo Paul say si obi ba asase so na oba kire foforo nesu wampeni ye erade Yesu Kristo ensem a eye na Yesu Kristo ne nsem a yake no Bible yi mu akire se Nyankopon ye ba ko pe na ensankire ne dia ya me na ba komshefo ne nyina tumi bo be ensankire ne eti se Yesu ye ensankire